Anɔpa yi deɛ mebaeɛ a, ɛnokorɛ ni, mehunu amane paa ɛnyɛ agorɔ. Ei, ɛyɛ den. Ɛyɛ den papaapa. Kae sɛ mefrɛɛ koraa nso, ɛnyɛ adeɛ a menya mmuaeɛ. Yo, wɔn deɛ waba, waa na waba yi ti di. Na na mewɔ Alata. Alata no nso, sɛbi adeɛ na paadeɛ ne ɛkɔɔeɛ. Na paadeɛ no nyinaa mu nso no, nyamesom yala a ɛyɛ Bible yala ɛna mede ayɛ m'abrabɔ ayɛ me biribiara. Mekan na mede ato me so mi ase na mekyere kɔm na mebɔ mpaeɛ. Ada woyɛ sɔfo. Mpaeɛ na meyɛ osuani. Ɛde esuani. 12 Apostles. Hey! A yɛfrɛ no Nakaba. Nakaba awoyo Suani, ana adiifo kasa awoyo. Awoyo. Aye. Ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛyɛ nkɔla awoyo akyem daa. Wobɛduru hɔ ne yɛsisiisi abɔfo no statue nyinaa wɔ garden mu hɔ. Ɛnokora asɛm. Ah, malo maame ɛne ɔyale no akɔ nsuo a yɛde bɛboro woɔ. Nyɛ asɛm ketewa. Yo, agya yi tie. Na Onyankopɔn de me nante yie, manante yie. Enti ne nsɛnkyerɛnne baa m'abrabɔ mu no, ɛyɛ Morning Star ankasa na bɛsi m'anim. Afei na honhomdie nso toa so. Ɛde yɛ honhom, agya. Honhomdie toa so sɛ wofa obie. Na me sɛ, ah, na ɛde asɛm ni. Papa, ɛde asɛm na asɛ ate ato mu. Honhom akɔdi hwan a wakɔdi. Na akɔ honhom akɔdi mba. Enti ɛbaeɛ no, ɛna meyɛɛ ne sɛ, Agya ah, na abotrɛ no asɛm no mente aseɛ. Wo se honhom baa wo so. Ai, Morning Star. Allah kiftero kishe de Hey, IBJ, deɛ moyɛ dwoada no ɛhu o. Arahali digerishit. Ɛno ne de ɛne sɛ yi. Onyankopɔn ɔka yɛn ho na asomdwe mmra yɛ abrabɔ mu. Na Yo. nea meka no, Ei, ɛfiri tete ne abɛsi nnɛ. Na na ɛsɛ wo abɛsi no, nnɛ agya nso woyɛ no, bɔfoɔ anaa? Woyɛ angel? Ei, Abraham Meda. pade a moyɛ no dwoada no ɛwɔ production no mu ɛhu o. Seesei paa engineer abɛde no agu anaasɛ ɛyi ne mo akɔfa no aba yi. Ɛsɛ ebusa no ma lady. Nathaniel. Agya, waborɔfo din de sɛ yi? M'aborɔfo din de Reboham Fetches Danso. Reboham. Reboham. Kesi borɔfo asa gagantoa mapɔn. Wadaworo. Gagantoa name. Mpo- Reboham. Wadaworo ma. Reboham. Ai, Yo. Yo, asɛm no mente aseɛ. Wo se na woyɛ bɔfoɔ, wokɔ 12 Apostles. Ɛna ɛyɛ dɛn? Mo nanteeɛ na ɛyɛ dɛn, agya? Agya, honhom de me ɛno honhom de me nante. Enti na sɛ woyɛ obi a adom wɔ wo so. Ɛnokorɛ ni. Good. Yɛnkɔ ne saa. Enti ɔde me nante a mefiri aha fa fam koraa kɔ Timbuktu, Mali, saa bae. Fa fam kɔ Ivory Coast saa bae. Fa fam kɔ Alata ɛkɔduru Cameroon border ɛsaa bae. Enti berɛ deɛ ma berɛ. Na nokorɛ ni, honhom nso ɛnam no, ɛde me nam no nyɛ adeɛ a meyɛ nyamedwuma. Ka sɛ mehwɛ obi abrabɔ anaa meyɛ biribi, daabi. Enti ɛbaeɛ no, ɛmaa mehu sɛ ɛyɛ Yesu Kristo mmerɛ so dwumadie a Mary ne Joseph diiɛ no, ɛno bi na aba nnɛ. Nti menam mu a nokorɛ ni, ɛbaa pɛ sɛ ɔbaa no mekɔ kɔhuu no. Ɔbaa bɛyi? Ɔbaa me ne no di honhom mu agorɔ no, mekɔhuu Na no kyerɛ sɛ Alata. wo ne ɔbaa ne wo ne ɔbaa bi da ɔdayɛ mu. Ɛnokorɛ ni. Ɛna wokɔhuu ne physical. Physical ɔyɛ Papa, nipa. twa so ayi. Na baabi a ade bɛnya boterɛ. Ɛnɛ deɛ ɔbaa na ɔfa mmaa da mmarima da yɛ Yɛhu no. yɛnyɛ hu no. Yɛhu no. Ɛne yɛsɛ yɛ. Yɛde Nyame ase. Yɛnya kye no. Yɛde Nyame ase. Ɔbaa a ɔdi nkurɔfoɔ da yɛ mu kunu no sɛ ɛwɔ Nigeria. Yɛde ase. Ee, ɛnɛ bɛgyiri ne o. Mo. Ee, ɛnɛ bɛyiri ne o. Ma lady mo. Abrampa. Yɛnyɛ hunu maame no. Yɛhu no. Ɛyo, ɛnɛ deɛ bɛsi bɛsi. Ɛgya, yɛntie o. Tu sɛ na woso daeɛ a na ano ɔbaa bi da. Ɛnokorɛ asɛm. Ɛna akɔhyia ɔbaa no wɔ Nigeria. Na no ɛyɛ daeɛ no nso no, na yɛ kan sɛ ne ho awura me kɔte. Ah, Awurade. Awurade. Enti deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, Ei. mekɔɔ so ara bɔ mpaeɛ ara nante hwehwɛɛ sɛdeɛ nti saa de no ɛba. Ɛmaa me kɔ Alata ɛkɔyɛ adwuma. Nti adwumayɛ no kakrakrakrakra ɛna abaayewa bi ɔbaeɛ, yɛfrɛ no Hawa Abigail a ɔfiri Mozi Zongo. Nti ɔbaeɛ na ɔse wɔba wɔde nyinsɛn na ɛbaeɛ, nanso ɔnni obiara a ɔne no te, na Igboni bi na ɔne no te, na mmom ɔnnim Ghanani biara. Akakra nso na wɔreyaw wo. Na ɔbaa no se, sɛdeɛ wɔnnim Ghanani biara no ɔbɛwo na biribi si a, ɔbɛyɛ dɛn? Ne saa nti no ɔbɔbɔɔ me amaneɛ. Saa term no, na ɔbaa bi te me nkyɛn noa waakye, ɔno nso firi Tafo a yɛfrɛ no Mamuna. Ɛnnɛ ɔkɔ ne nkrakyi. Nyame mfa no nsie yie. Amen. Na ɛbaa saa no, yɛgyee no, yɛkɔhwɛɛ baabi a ɔte. Ankyɛ na ɔsɔre firii maame no hɔ. Maame no se, Ei, mobaa ha yi na awuraba yi wadwane afiri ha, na ɔde me sika nso kɔ. Na ɛwɔ sɛ mekɔkyini pɛ no, anyɛ saa a, ɛka bi a ɔbɛbɔ biara no, ɛwɔ sɛ metua. Agya, mepaakyɛw, Nigeria wokɔɔeɛ a wobaeɛ, Mosi Zongo, waakye ne adeɛ no nyinaa no, ɛmmoa. Program bɛn na asi a wode aba? Ɛhɔ no na hia. Ɛnokorɛ ni, program asi ne sɛ, time a mefiri Alata baeɛ, sɛdeɛ ɛyɛɛ wɔ Alata no a, huu mewoo Yesu ɔbaa no. Wohu, wowoo Yesu? Ɔbaa. Hwan? Wowoo. Ye, me, Yesu ɔbaa. Yesu yɛ ɔbaa. Yesu sɛso ɔbaa. Ɛna wo. Mawo ɔbaa a ne sɛsoɔ te sɛ Yesu. Ɛdeɛn nti na ne sɛso te sɛ Yesu? Sɛ honhom awoɔ. Nti, ah, na wa, physical no ɔwɔ hɔ? Wɔwɔ hɔ. Wɔwɔ he? Ɛno na aba abɛ, meka ma no aba abɛsi. Ɛdeɛn nkwanhyia na nti mehyiahyia no sei? Agya kasa. Meka ma no aba abɛsi nea ɔwɔ nsaase a ɛno nso happen yi. Na afei m'asɛm awie. Sane sɛ m'asɛm no, Ayɛ sɛ biribi sɛ wɔ hɔ. ɛfiri 1975 ɛɛba Ah, ne ya. yɛnwoo me. Agya, sɛ sɛ About 1975 asɛm a yɛnwoo me a wode aba yi, 50 ɛne sɛn? years. Ɔka bɛsi asɛm so. Oh, diifoɔ, nneɛma bi tɔkye a moma yɛhu sɛ atɔ, nneɛma Wɔde tɔkye. bɛsi esaase deɛ no so. Yo. Wadawuruma, my lady. Agya ka sɛ, Mawura, Me dɔfo. mesrɛ wo ara Yo. sɛ Onyankopɔn ananmusini anaa Onyankopɔn honhom si nnipa so, na deɛ ɛte biara, aha yi ara na ɛwɔ sɛ meba, ɛna ampa ara maba abɛsi ha anaa mabɛdua ha. Deɛ ɛhyɛ m'akoma mu biara no, ma menka. Dabi, agya, Ɛsiane yɛde sɛ mmerɛ na ɛyɛ adwuma. ɛnnɛ Wadaworoma, yɛde mmerɛ nti, sɛ yɛkɔfiri 1975 hɔ no deɛ a, ɛmmoa yɛn. Deɛ asi seesei a na wopɛ ho mmoa no, ɛno na mepɛ sɛ woka. Wai, Wadaworoma. Yoo, mate. Nti tam a ɛno no, ɔwuiɛ a afei ɔbaa Ghana. Hwan? Saa ɔbaa no a ɔwɔ Alata no, ɔbaa Ghana no. Ɛna me, menim baabi a ɔwɔ nti mebaa Ghana. Ɛna mekɔɔ, ɔse ɔfiri Tafo, mekɔ nante Tafo nyinaa. Afei meba, ɛna mekɔɔ, mehuu obi a ɔyɛ Fitani. Ɛna obisaa no sɛ, Agya, ɔbaa bi aba abɛwo Alata, na ɔse ɔfiri he, ɔyɛ deɛni? Na me so ɔse ɔyɛ Banani. Na Bana nso ɔse ɔfiri Tafo. Na ɔse Bana deɛ kɔ Mozizongo. Aber a meduruu Moses Zongo, mese menkɔ baabiara, mekɔ ɔhene no hɔ. Meduruu ɔhene no hɔ ara na ɔhene no akyerɛ me baabi a wɔte, ne papa fie ne maame fie. Ampa mekɔɛ mekɔbusaeɛ ne papa mehuu no, wɔse o ɔkɔ ne gyɛɛ. Agya. Agya yi abɛn mu asɛm na woka yi. That was uh, 201. Ɛdeɛ na asi. Na seesei tam a wɔnom nyinaa twa akyire no. Mhm. Sɛdeɛ me ne no awo honhom ɔwɔ alata nkwadaa no nyinaa nso wɔ alata. Na mesan baa Ghana yi. Ɛna mebɛtenaa me fie bɔkɔɔ, me paase. Nana Akufo Addo wɔn yɛ hospital akɛseɛ o na yɛn sɔre a yɛn kɔ mu o na nneɛma ɛkɔ so wiase no ee yɛ o. Me paase mebɛtenaa esaase na gya mete hɔ kakra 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 bɔ mpaeɛ sɛdeɛ Onyankopɔn ɔbɛyɛ m'adom na wakyerɛ me kwan koro a mɛfa so. Ɛnokorɛ ni, mewɔ na yɛ sɛ mewɔ faase bɛrima ɔwɔ ye a mete hɔ nom, ɛyɛ a mesi ka banku mam, ɛyɛ a mesi yɛ wei mam. Na ɔbɛwoe, akwadaa no nso bɛyɛɛ sɛ me nana m'akwadaa. Nti ɔte me dan mu hɔ hwɛ TV yi wei. Ɛbaa sɛ ampa ara me wɔfaase ne ne yere nyaa kasa ma wɔn TV sɛee. Nti akyire na me dan mu ɛna ne ɔba bɛhwɛ TV. Ɔbɛ ae. Nti mewɔ abɔnten koraa na mene fie a na wabɛgye safoa na wabɛhwɛ TV. Ne ba ketewa no koraa deɛ, ɔtumi da dan mu hɔ, me dan mu hɔ ara ma adeɛ kye. Nti ma menhu kwan biara mpo a mefa so na meka sɛ ɔbaa wei mepɛ no anaa biribi. Dabi, ɛnte saa. Sane sɛ me ankasa no, ɔde firi 75 ɛba, ɔbaa biara ni hɔ. Ɛfiri 75 womfaa ɔbaa da. Ɔbaa biara ni hɔ. Womfaa ɔbaa. Ɔbaa da. Ɛfiri sɛ ɛwoo wo. Ɛno deɛ mafa bi pɛ. Ba ɛfiri 1975. Five ɛba no. Wamfa ɔbaa bio. Mefa ɔbaa biara bio. Na anyɛ sure ɛbi ayi na ɛbɛɛ ma yɛ adwuma deɛ. Oh, ɛsɔre ankasa. Na adɛn na womfa ɔbaa? Ɛyɛ honhom asɛm. Nti wo deɛ no wofa no wɔ daeɛso mu. Mefa honhom. Papa wo nso mo ka ho, mo na mo di nkurɔfoɔ adaeɛso mu. A Ghanafoɔ mmaa bi hunu amane. Mo nyinaa mo yɛ spirit a mo nenam a mo di mmaa. Ɛnyɛ sɛ wo nso ka ho, ɛnɛ yɛbɛkyerɛ wo ha. Ɛnɛ mema woahu pefee sɛ. Ɛɛ, woka ho. Mia Adam. Woyɛ Adam. Yes. Ɛɛ, akɔsi adu a yɛatena ase wae. Yes. Baabi a yɛaduro no wobɛtena ase. Yɛduru Adam ani ifu. Yɛmfiri garden mu hɔ. Pakyɛ ɔtena ase. Ah, Abrapa ne Abigye. Ɛyɛ de asɛm a. Abusuafoɔ sɛ afei de aduru Adam ani ifu. Maame, agya, ɛna wowɔ faase no de asɛm too so sɛ wo ne ne yere no twe mpena. Nea ɛbaeɛ ne sɛ, mewɔ hɔ, me ne ɔbaa no wɔ hɔ a na ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ me mmea ntena. Na me sɛ, ei. Wɔ faase ne yere no. Ne yere no. Sɛ ne ne ntena. Wɔwɔ mfie sɛn? Nya bɛyɛ esi wɔ bɛyɛ mfie 27 asese. 57. Dabi. 27. 20. Ɛna wowɔ mfie sɛn? Mewɔ 75. Ɛna ɔso ɔne wo tena. Ɛgya wo yɛ dɛ adwuma seesei? Menya adwuma biara, meyare. Na deɛ nti ɛna 24 years ɔpɛ 75 no? Ɛbaa saa no. Ah, ɛna gye mu fɛ Prophet Kingsley Gyamfi na papa yɛ asɛm yi. Ɛbaa saa no na meka kyerɛ no sɛ, ɔbaa hemaa, asɛm a woka Juda berɛ so, nyɛ nnɛ na saa asɛm no bi siiɛ. Nyɛ nnɛ. Na ɛno na sɛ ɛsa ba a, ɛna ɛtwɛn. Juda berɛ bɛɛ so. Ɛyɛ Jacob. Yesu Kristo pɛn so. Ti sɛ sɛ kura yɛka ne sɛ wo no ba ɔbaa no wo ne ne nyɛ hwee. Me ne ne nyɛ hwee. But ne kuu ne sɛ wo ne no ayɛ biribi. Na deɛ ɛbaeɛ ne sɛ. Nyabotrɛ gya nyabotrɛ no wasɛm no me deɛ menhunu anim nhunu akyiri. Hello. Hello. Maame. Prof ma hɛ. Yɛn na. Asɛm kɛseɛ bi abɛtɔ yɛ pono so. Papa yi wɔse na wɔyɛ angel abɛdi na go sɛ ɛde asɛm o. Tete nakaba 12 apostles na ne wɔfa ase sɛ wafa ne yere, ɔno nso sɛ wɔfaa no na de nsɛm bi wɔ mu adaworoma. Ɔkyena bɛtumi abɛboa yɛ abɛhwɛ mu ama yɛ? Oh, ɔkyena anɔpa mɛba bɛboa wo. Yɛto mpa deɛ mahyɛ mɔbɔ sɛ baabi a mmɔto ne nsa afrɛ bi, nsuo mu o, awia mu, mɛbɔ mmɔde abɛboa. Agya, mpakyɛ wo deɛ nyabotrɛ. Prof gya, agya, wo me papa yi a ɔka ɔyɛ diifoɔ, ɔso ɔpɛ so ɔba na yɛhwɛ sɛ asɛm no a wako wɔ fa ase ne ɛku ne ka no ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ. Wopene so? Oh, me pene so. Yɛda ase. Eti Prof, me ha wadwo, ɔkyɛ bɛhwɛ w'anim wae. Mate, nua baa. Na deɛ ɛkeka ne so ano. Agye wɔ third eye no mo ba mu na ano ɔden. Yɛda ase. Mate. Agya, eti ɛnha wo ho, fa nsɛm no bi sie. Ɔkyena papa ne ne wo nie na waka deɛ aka no na wahwɛ mu. Mr Champɔm tete ho kakrakra na asɛm no so.